Yegusuara ewo akamfo asrana adesua no eso. Medindi nana emisa eyima haye learn si etwi. Medical ne wo ahwe eye bosome edikan ana osrama edikan ye friend say opepon ya sanso ahwe ne etoso abia ye friend no eye ogefo. Ene ne yere hwe ne eye Ɔbɛnem. Mamema obey na afi yentoa eye adesua no eso. Mpanyini se wa ma onyonko entwa anko a wonso uri ntwa ennu. Wa ma onyonko entwa anko a wonso uri ntwa ennu. Yo osama etoso ebiesa medical kan ho asem no eye Ɔbɛnem na eno eye osrama etwato ewo eye ope asram no emu. Ohwa ope no ankasa ehyase free bosome du abie ye friend so Ɔbɛnem na yedu ebeka ho asem pi ede akyerew na Ɔbɛnem no etwa eto edu sabre ya ope no ehyase se erebrase kra erebrase na afi ewiem eye mrekakra afri eye mfuturu ene ne ekeka ho no eho. Ope no nso efi ase a aya na ewiem aye hyehye sabi aya na yehwenem nyina aye sene ade yeduru Ɔbɛnem a sane mane nyina ekɔ fm nti yeduru bosome ayetoso anan no ansa na usu besha sese eripagya ne ho na wato kakra ede amaye nti bosome yetoso miensa eye bosome a etwa eye ope asramo ana bosome no ene etwa to kra ene ne me de brewo no eye Ɔbɛnem bosome a etoso abiesa akamfo afre no Ɔbɛnem opene gusu eginam de nanso abrase kra medin nana ebisa eyima haye learn suachi makra bye bye.